Onuane na dofo no me na nwumre Bernard nie. Papa mame, mo amote Bernard nka. Motime ka anye bone bia, ana ye nkomodie. Sometimes asem bi na me pese me ne nipa eche. Asem ya me ne wo che, ebe yo strange wo abrabo nwa. Ene nipa ye wo wiase bia sura ahokyere. That's the thing I me pese me hunu do no. A Christopher mpo se Kristo ni ho kyere ne wo ade bi ho a na ode aye topic a onam na oka se Kristo ni sore ade bi ni ohia ne nsa nkan ya ma me na aye na dwendwene na wiase hwan ne be obetena se na ade bi wo ho a ontimi hia ade no wo na kwanem menemu akoni se ni yakwa ade akosua ade bi wo Yesu Kristo a ye kase oye agenkwa no a Kristofo kan Bible ba yensua ade ye kan Bible ba yensua ade me kana machrewo na asisen nia otini dini wo asase we su bia no eyede a asi na ewa asase we soso oye awurade nyankopon abode a oboye nti ese etimba nia awurade wobetini dina awurade ma bi ntu bi no ana ensi ba bi no onua entimi ma wabrabo so enti ade bia beba wabrabo so no ewo ne solve wo ho hwe Yesu Kristo bi beka se na Yesu Kristo ye odefo na hwehia no wo wiase a Kristofo onima meka se yensua ade Yesu Kristo ba asase we ne ho kyere ne wonoma bebre ho ba nipa ne boa no enti nipa o ho kyere wa you have to make the thing na ohia mo afre nipa ho Yesu Kristo pese onante poso na opese okopono so ekokoye ade na Yesu koduru pona ano no atima nante akoduru pona no ba okoduru pona no ne ho akyere no ohia mmoa unti asena mekan na sia me sena sisu bie ma kyerɛ me se Yesu Kristo apnane se opese okoposo na mra okopono so no atim adisade na akwa koduru pona no ba Yesu koduru pona no ne ho akyere no ohia mmoa dia mmoa ne Yesu Kristo hia dia ho kyere ne Yesu Kristo ho akyere no kuro na Yesu bi betena so wopono so no Yesu nibi nti aya ade a ama ne ho akyere no onya ade na nka ope ba onibi onua eye wo a nka obeka se awurade abo watimodene ba Yesu amana nya ne problem se amane ne nyankopon bo me na me ama me ngosira we mitim sayare mitinya ade we na Yesu Kristo me am kasa makodru poa no na mentime entware pono na mehia mmoa enti ohunu se nkrofo bi wo pono ano a awurade de saade na adomomo nti oyese okọ mo nkyere nti okọ Peter ho na okọ ye no anko fiti preko amfa force anko fa kro no okọ sere Peter na Peter nini pakro ba ona ansa ne ho kyere no a nyankopon obre ne ho ase wo wonti no emara oduru aka kyere Peter na ne Peter de kro no ma no mwata se na se kre yesua de na Peter bua Yesu Kristo wie no Peter so hia mmoa Peter so ho akyere no saada no Peter ho akyere no a onu so hia mmoa awurade so aka akyere Yesu Kristo se nipa no a wo ho kyere wa oboa wo no onu so hia mmoa nti so boa no de mmoa ni Peter hia Peter so nante pono so the whole day ode de wo kro no bi ba ode akyi pono so ba anya fish nti okwa kom me ne wo che asem me kyere wade me ma wasua ade wo me nchen me pesa me kyere wo se
me teach you ne ewo awurade ankasa na semu me ni wo sua nyankopon anum asem me ni wo sua nyankopon timapo akyere wo se ahokyere na eda wo so no e ma ne nye wo koda na mmoa obi ho na uso obuwa bi enti Yesu Kristo na yeka se oba asase so ne obibibia akura no me kyere wo se Yesu Kristo ba ne ho be kyere no ba Yesu ahokyere no amana nka ho nipa na ese obuwa no ohuru ye na nipa ne buwa Yesu Kristo no Yesu Kristo so huru se nipa ne ho kyere no nti ono so buwa nipa no enti se bi buwa wa wo so buwa nipa no ene wiase se bididi mewia onkai ni nua se ni nua konde no onya aduane no a na ono nko adi na ni nua komde no Yesu opɛ kro e de atwale po no by onibi ohunu se Peter ne wo bi na okosere Peter na Peter so amfa moneti modene na Peter so de don no na Peter de don ne wieye no Peter so hia mmoa enti na se Yesu Kristo boa no what am I saying na se Peter so mmoa ohia ne sen ono so the whole day no anante po no so ono so anya nam nti Yesu so betuma boa no wo se what you say na se ye Bernard ni enti Yesu Kristo so bua Peter na Yesu mwa Peter bua Yesu no tie mase no wahai Peter de bua Yesu Kristo nko a e wo kro na Yesu so bua Peter no onam aseda a order nti no oda na sima ne kan na busuafo fish no de man no o mane buru so enti si Peter so bua ne nua Yakobo nom enti Peter so hunu se Yesu aboa no na aboro so no otea mu frɛ ne se Yakobu momfa kro ne mra ne de nan aboro yeso onua hwana yo papa ma bia yo papa ma na so bi so maybe sa question uwa ye bi papa o nipa bi so bua wo no uwa papa na wo ye ni nti no unua na owo nkyene no ni sika ma medimbi ni unua no ade na wo ye no na hoodene nimbi nti no awurade se me no nkasa na menkyere wa ade bi ewo nyame mu oni nti ma me ka kyerɛ wo se a Christopher ka ne Bible ba ye nsua ade eye Mark na me de ma a Christopher ya ka ne Bible ba ye nsua ade se wo sua ade a wo behunu ade no ayata follow me videos wabrabo besesa amawate shabre na uwom no ebesesa amawo ewa Awurade dem mu bibeka se Yesu ba ene ho ankyere no ni wuo kura oba bewu no na Yesu hia nsuo se ese onom na ohia mmoa enti nipa biara wa asase so no ohia wo boafo enti de ese wo yere se wo mpaye na Awurade yi wo boafo ma ba wo boafo ne ba wakwani ma oboa wo wi a oso bua bi try say obre eso mfasho wiase a ye baaye no bi betima aka say me de me nko an meboa nipa ana me ko breye din sika ato ade we how possible say me mfa ma menua na hoodere nim na wamfa ma no wonya bem because me kan say me say Yesu Kristo mra okoduru ponano no Yesu pese otwale pono ba ne atima hunu nyansa akopona no ba okoduru ho no Yesu Kristo kita adoma kyereye nanso dien wo sa meka na maka nanso wom nanso no Yesu koduru no oni kro no nke obetima commande amakro aba ba na Awurade emfa kro no man that time no efise ni Peter so ho akyere ne wo samre no enti se Yesu Kristo ema Peter boa no na ono so boa Peter na Peter so boa Yakobu no ne nuanom se what o wo tena nhira ne so a bibu a ono tena sa nhira ne so a wonua na aka ne empeja ba wo so won kwa ni mu ene wiase ore ne de yebre no ne biara wo no ompese obema ni nua aduru ho enti upeja na achi agu ukukuru ya na afuru nsam abo obo ho no woni buafo a obesia peja wo efri se de wo no bi ni wo nkyene
enti adeɛ ne firi wuti tɔ hɔ no mu oduru ɛsɛ wonya nipa ma ne som na mu pagya na mu sande siuti hwane na ɔsɔ mu I want to caution you hwane ne ɔyɛ wo boafoɔ ka wo yare abo satama uwo sika no wamwa bia enti yare ne bɔɔ no hwane na ɔba wo nkyɛne asɔ mu enti yare nkane yare na ɔmfa wo nka dane mu yare nkane ɔnku ba enam suna wo ta na di wo wawa brabom ne enti no saa de na atua wo ka enti watemuo ɛwɔ wo nkyɛne atemuo wɔ asase wei so mpɛsɛ me kyerɛ wade se bi kasa atemuo ni asase wei so a kai se me odituro on kasa na omompaye na awurade nkyerɛ no ɔno awurade na kwan se awurade kyerɛ ɔna kwan a na wobɛ na awurade na se wote awurade ne a wobɛhu sɛ wo no ma bia bɛyɛ different atemuo wɔ asase wei so yenye yatemuo ansa ne yewu ne a wobɛdua bia na wobɛtwa enti yenye yatemuo wɔ asase wei so ansa ne yewu no matter how it is ni a woyɛ na anso aba amawo mede wo besi ha ya ɛyɛ mosomfo Bernard ne ayata follow me na men kyerɛw kwana obetutu anamon na watena se akyere ni a wo no wama wani aso enti wuntimi nkɔ wanim wayɛ wadwene sɛ wammoa bi awa asase so efisɛ you are sweat wonko ane wabrɛ wo brɛ ne soso no obeduru later no na ohia bemmoa na nipa no so ɔno so ne brɛ so fifiri no na ɔde obɛhwɛ wo what you say seti ya wo brɛ no wonni ndie ebesi but that time no na nipa no so sweat ba bɛboa wo ba satan wankai nti no wanya boafo awurade nhyira na ɔnongo awurade mpagya wo sɛ wote asɛm yi a awurade ma wakwankyere awurade ma wakoma emmene wonua na awurade emma wani suade hunu emmerem ne ya wasu hu akyere no awurade nkyere okwan na onsanka awurade nyi wo boafo ma wo na wo boafo ne mmoa wo na wo so dia ɛsɛ oboa no ɔmmoa wo abrabom meni sɛ awurade bɛyɛ ama wo ɛna anopai hwehwɛ Bernard akikwan ɛwɔ YouTube ana Instagram uko Facebook ubo Bernard Asantia ubenya Bernard videos wone me nante yentu anamon na adome mrao hwehwɛ Bernard ndwom akyi akwane na tie na ubenya ndwom no mu afutusem sɛnea wonya nasem mu afutusem no ɛyɛ awurade anyama hoɔden na me te sɛ wa ba me brɛ me ho ase na awurade de mo yɛ de ɔpɛ nti obrɛ ho ase a wobɛkyɛ ne me awurade nka wo na ɔma wo mpagya ɛwɔ adom no mu mekyia biara ma me ne papa ne me nua abrante adom nyɛ wo ma ɛwɔ Yesu din mu amen.